Abusua ma menkɔ ahoma no so na asɛm bi asi wɔ Asante Mampɔn. Yɛkɔ ahoma so, yɛse one communicator a ɔwɔ Asante Mampɔn anaasɛ grassroot foɔ no bi, NDC, ɛnnɛ yi ne yere awɔ no sekan ama no afiri mu. Ma memma wakɔ aba anɔpa yi makye. Nana yɛfrɛ me Honorable Chipalato na eh, meyɛ Deputy Communication Officer wɔ Asante Mampɔn. Yo, bɔkɔɔ deɛ. Me nua ba, mɛka sɛ ɛyɛ bɔkɔɔ deɛ, but ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛɛm, dɛn na ɛkɔ so? Yɛate sɛ yɛawɔ one of mo communicators no baako sekan. Wɔde sɛn na ɛyɛɛ dɛn? Yɛfrɛ no Ɔsɛe Akoto. Na Nana ya, ɔyɛ obi a ɔbɛn me yie paa. Nnora anɔpa koraa no, adeɛ kye na sɛ yɛbɛkɔ radio stations ne programs biara, mekyekyɛ ma obiara nyɛ bi kɔ. Nti nnora na ɔne na ɛkɔ Cars FM, ɛna na me nso mekɔ Adwira ɛɛ Nagya FM. Ɛne sɛ nnora yɛkɔbaeɛ no, ayɛ na ɛwɔ baabi a yɛtena. Nti me ne no tena hɔ ara de didi nkɔmmɔ ara. Na yere no nso de asɛm too m'anim kakra. Ɛyɛ sɛ menkasa nkyerɛ no. Nti me ne no kɔpɛɛ baabi tenaeɛ a na mekasa akyerɛ no saa asɛm no a ɔka kyerɛ me no ho. Ɔyere no ka kyerɛ wo sɛ dɛn? Asɛm aba nti yɛnni nkɔmmɔ. Ah, ne yere no ka kyerɛ me sɛ, ɛm sɛ ɔne no reko, ɔne da biara ɔne no ko ntɔkwa. Nti ama. Ɛfa dɛn ho? Me nua ba ebetumi de ɛno ato nkyɛn a na ka makyerɛ Oh, asɛm aba. Ɔho sɛ issue asi and it, it might be ɛno nti ɛna ɛde owuo no aba. Nti ɔse wɔn ko ntɔkwa fa dɛn ho? Wɔntua chop money, wɔmmu atopa wɔ fie, kyerɛ sɛ wɔpɛ mmaa a, dɛn na na wɔn ko ntɔkwa ɛfa ho? Wankyerɛ mu saa sɛ wɔpɛ mmaa anaasɛ ɛɛ wɔn to to atopa anaa biribi saa. But deɛ ɔno ɔkyerɛ mu nyinaa no sɛ madamfo no no ɛna ɔpɔn sɛ yɛyɛ party adwuma nyinaa akyi no koraa no wɔyɛ madamfo a me ne no tu anammɔn nti menkasa nkyerɛ no sɛ ɔduru fie a ɔne no ko tɔkwa bi a ɛho hia bi a ɔno ne ko but wankyerɛ mu ankyerɛ me sɛ wei ne wei wei nti na ma ɔno no yɛ dɛn ɛko nti me ne ne tena sɛ mebusaa no no ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔbɛgyae wɔm sɛ ntɔkwa bi wɔ hɔ deɛ but ɔbɛgyae according to the me deɛ ɔka kyerɛ me no no ba me so mepɛ asɛm no asiesie nti no mammusa sɛ deɛ na ɔde yɛ baa no anaasɛ na ɔde yɛ baa no deɛ mekaa ne sɛ mepa no akyɛw ɔntwa so na asomdwoeɛ nyɛ dɛ mmra nti metrae sɛ mede ne kɔ fie but wankɔ fie ɛna anadwo no meme ɛfaa so kɔɔ fie a ahomakye mesɔre na Eh, mɛkɔ program kakra wɔ Kumase. Ɛyɛ eh, Osekurom TV. Mesɔre yɛ na sɛ eh, ne yera fɛn bɛyɛ 17 missed calls. Nti me so mede moto ne firi Asante Mampɔn kɔ, mehyia me namfofoɔ bi a wɔn se akoto eh, wayɛ nyame de ama ne yera awɔ no sɛkan ako no. Nti mekɔɔ ne ma ne ma na bɛfrɛ madamfo no a ɔde no kɔɔ hospital. Mekɔɔ ne ma no ne ma no kyerɛ sɛ eh, na ɔno no kuta sekan no akɔde ba bɛwɔ ɔbaa no anaa ɛyɛ wɔn maame na wɔn nso ntumi ngyina ano. Nti deɛ wɔn yɛ sɛ wɔkɔfrɛ bla no aba wɔn baeɛ no na sika no mmom awɔ na wɔda yɛ a ɔka mu. Baa no nso mekɔɔ police station, baa no abati ahwan sisi a me ne wo yɛ dɛ ɛɛ kasa yi. Wosi ɔbaa no ayɛ dɛn? N'abati ahwan yɛ sɛ sɛ wabo no, wabo no. Ama. Sɛ wɔn ko ntɔkwa wɔ fie a ɛ pepeepee bɛ mu. Yɛ pepeepee bɛ mu nti nsi a meka sɛ police station wɔ no wohwɛ a baa no n'abati ahwan a ɔno nso koraa ɛɛ. Ɛna ɔbaa no ka kyerɛ wo sɛ dɛn na esii anadwo no? Police station wɔ dɛ ɔmo amma me ne baa no ankasa but deɛ ɔno no teeɛ na police station ɔno ɔnya teeɛ sɛ ne kunu no ayɛ dɛ afiri mu because tama na ɔmo de ne firi fie akɔ hospital na ne kunu no nya mfiri mu nti ɛɛ ɔteeɛ no na su na na ɔwɔ su nti na ɛyɛ antima nni nkɔmmɔ biara na ɛkɔ akyiri bio ma nso mammisa sɛ deɛ na ɛsiiɛ. Na wokɔɔ police station no woammisa sɛ dɛn na ɛsii wahu? Polisini no asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ deɛ complaint no mehu no nti mehu complaint no complaint no sɛ ne mma no bɛfrɛ no sɛ ɔmaame awɔ papa sekan nti ɔno de wanhu hwee de ɔbɛhu sɛ ɔda yɛyɛ a ɔde no kɔɔ hospital a ɔmaa polisi ɔbɛfa abaa no. Aberanteɛ no wɔboro? Mɛka sɛ nsa deɛ ɛmfa sɛ ɔde bi ka n'ano ɔsɛ ɔde bi ka n'ano ya. Enti wɔboro. Nyɛ sɛ ɔboro ɔnom ɔde nsa ka n'ano wɔboro deɛ na sɛ mehu sɛ na mete nka no me nuaba. Enti berɛ a na ɔkɔ fie na wanom kakra deɛ. Berɛ a na ɔkɔ fie no deɛ mɛka sɛ na wanom kakra ɔdaroma. Na wɔwɔ mma sɛn? Ɔwɔ mma mmiɛnsa. Ɛna deɛ ɔbɔ wɔ amaneɛ no wadi sɛn? Ɔno ankasa ne ne mma ɔno ankasa ne ne yere a ɔne ne te ɔsi sɛ ɔyɛ kyɛni no deɛ wɔ mma mmiɛnsa but ɛɛ mene ne nkɔmmɔ didi mu deɛ ɔhwɛ a ɔsa wɔ ba baako anaa mmienu bi wɔ baabi yeah. Ɔwɔ mma mmienu wɔ baabi ɛna ɔne ne yere no wɔ mma mmiɛnsa. Yeah. Panyin na ɔbɔɔ wɔ amaneɛ no wadi sɛn? Ne ba panyin no afe na ɔnam bɛyɛ 15, 14, 15. Na ketewa paa a ɔwɔ mu adi sɛn? Ketewa paa a ɔwɔ mu wɔ 6 years. 6 years. 6 years, mfeɛ 6. Enti sekan no ɔde wɔ ne he? Sekan no ɔde wɔ ne yam. Left side anaa right? Mpatwɔ ma nkyɛkɛ no no anhwɛ wadaro no. Right, na wɔse bere bɛn pɔtee na asɛm no siiɛ? Anadwo bɛyɛ nnɔn mmiɛnsa na mehu sɛ wɔfrɛ me, nti saa tam mammusa no saa nsɛm deɛ, baa megye di sɛ nnɔn mmiɛnsa na wɔfrɛ me no deɛ na yɛ saa ɛyɛ na na ɛkɔ so saa ntɔkwa no na ɛkɔ so a ɔde frɛ me no. Enti na me so mada. Aberanteɛ no wo so wo ne no anante akyɛ, wɔyɛ obi a ɔpɛ mmaa asɛm? Dabi, mmaa asɛm deɛ Nyame nim nokorɛ ni, biribi wɔ hɔ a ka mɛka, mmaa asɛm deɛ n'ani nnye ho. Alright, na me ne wo kasa yi, nkwadaa no wɔ he? Sisi ano deɛ sɛ bɛyɛ a yɛmma nkwadaa no nte na wɔn nkɔtwa agyaadwoɔ no ade ade no nti, ba nkwadaa no deɛ nim sɛ yɛde ɔpapa kɔ hospital nti yɛakepe wɔn wɔ fie a yɛhwɛ sɛ bless fata mu no yɛbɛpɛ aduane bi ama wɔn ansa na yɛabɔ wɔn amaneɛ. Ɛna ɛmu no so ɛwɔ he fa? Sisi a mewɔ Mampong Government Hospital hɔ, amu no da Mampong Government Hospital hɔ sisi a me ne wo kasa yi. Abusua wokɔ Facebook a aberanteɛ na wafiri mu no yɛde ne picture ɛde ato Facebook. Ɔyɛ NDC communication member ɛwɔ Asante Mampɔn. Ne din ɛde Ɔsɛe Yaw Akoto. Ɔno na ɛnɛ ne yere awɔ ne sekan ama no afiri mu. Adeɛ pɔtee ɛmaa ne ntɔkwa a wɔn koko no deɛ Archipelago so ɔnka nkyerɛ yɛn. Asɛm no deɛ ɔnim ba ɔnka. Tɔkwa a ɛyɛ a na wɔko no nketenkete no, akyi sɛ ɔbaa no ka kyerɛɛ no sɛ ɔntu ne nua no fo ne adeɛ, but eh, obi nim deɛ ɛkɔsi yɛ nnora birikyie abɔ ma nnɛ yi wakɔwɔ no sekan ama watumi afiri mu. Mate akyi, yɛnna wase na abusuafoɔ ate deɛ. Ah, yɛbɔ ɔsɛ aba no sei no, me na na meyɛ n'adamfo a ɔno nso ɔyɛ ɔhɔhoɔ na ɔbɛkyerɛ adeɛ wɔ kurom ha, nti no mefrɛ abusuafoɔ no ne ɔmo kasaeɛ ɛma ɔmo yɛɛ sɛ ɔmo ba bɛfa mu no de akɔ Kumase na ɔmo akɔ de akɔ akɔhyɛ ɛɛ ayi fridge mu. But kyɛ sɛ Ɔsɛe Akoto yɛ Asanteni. Mpakyɛ ɔyɛ Asanteni bi sie. But Kumase na na ɔwɔ ɛna ɔbaa Mampɔn. Mpakyɛ ɔn yɛ yɛ. Ɛna ne yere no nso fi kuro no mu anaa? Ne yere no firi ɛɛ mpatamu ha, but ofiri Nsuta akyi hɔ baabi. So ate kuro bi a ɛfɛrɛ wɔ Nsuta, Nsuta kɔ Amando po so. Ɛhɔ na mefiri. Ɛhɔ ɛhɔ side hɔ na ne yere ankasa efiri. Mefiri Nsuta, Nsuta ah, fie. Okay. Me na menim sɛ ɔyɛ anwonani. Ɛyɛ asɛm o. Meda ase paa. Meda ase anapɛ. Nyame nhyira wo. Onua 95.1 FM yɛdwene mo ho.